Asantemaso TV. Yesomosompa. Ashafo ya mama kwa bamra Asantemaso TV amane ne amamre fie semwa sede mani esitua no eba no amane ne amamre dia yentoto nase yensa mo biara kwa badwumadi abehwe yi ene yede waba bepie mo Ɔfoase Kokoben obebisa bia ya ewo na se ufi Ɔfoase Kokoben dia na se wo kɔ eya anua nkwanta na wo wura mu obekwa na wo twam so na wo kɔ Ɔboase abakɔsɛm no yate ese ye nana EssumegyManhene a wanya ne ba bi kro ena se bi papa bi a ye nana ye Kokobenfo ye no de na sase Kokoben ana adumasa kuro yi semfi adumasa Kokoben aha ena ne yede waba bepie abakɔsɛm no ye nana EssumegyManhene na de asase yi FM won wode kye wo mo ye nana wotumfo setu odi kane wanya ne ba bi kro ne bestra asase edema sebi na de hye ne omote kuro dua me frem Kokoben eman na ena ye nana bodwa edwa ye nana abɔ no wo bodwa no afrɛfrɛ ankrankra Kokoben ma wona efiri Kokoben na watum pasa akodi nkrɔfo aman so na wato wonsa afrɛ wo mo na dadwene Kokoben ekomu no wode adan no man na keka wonsa ase na wayɛ ntoboa na wode aboa kurodua yi wɔhyɛ adwumadi ase obubu obusom ne da ɛyɛ tɔso 9 4th November afimpino ani aduonu na hɛ mu na ɔhyɛ ase ɛne tɔso edu ye nana abodwa taja ɛwɔ yachi na sebi woni Kokoben man edin sawoso de enti ene edwa yi de twatoɔ ne de aba bɛhyɛ ne kwasie obubu obusom ne da tɔso du ɛwɔ afimpino ne aduonu ɛnan mu tikan ho Asantemaso TV aba bepie mu wɔ ha no modi enso bɛ subscribe channel no wahyɛ adwumadie no na comment section won so ho na wode wadwen kyerɛ ne nkɔmɔ twetwe nyina bɛfa baabi a wohwɛ ye firi wo kasa ya no ma ho atensa sempanifu ani edi dwumadie akyi wakwa ye yewura wode ne ho wɔkyi kosi ntirama ne ho ɛna asase ye femfiri ye die ɛne ene ɔba bepie mu wa tumi amakura ne nsi anem bepie nti kan ho nya megimi duade mu tata medim aduan na de hye bedi akome nene me gina mu na me de wawuram na de bekoso bia mabɔ mu dawuro me ne me nua ba ma Billy aha wono so nene o tinchini mu no de afidie no a kyerɛ ba bibiara wani ekwa akoto nti ka me ho na me ne Billy yenso mosompa e wa Asantemaso TV. Achafo yegusu ayede wo aba bedro Kokoben adumasa bia ya nana amankwa okodom a wotoso mienu adumasa Kokobenhene ene ne watena se ye nyina yenim botaya ta adwumade na chi no Asantemaso TV yabase ye ba bepene ye hu no ye nya hu ekura ye behwehwe sanse ye fiti koti ane ye ho age afiefie mu wabodwai se de be ya Kokoben man sabi akrakra wona wo bie wabepie mu Kokoben na wo ye adwuma ewo Kokoben ma wona tu kwan nyina sa wo fa wona ne enkyere Kokoben bie ma na dai obodwai obubo musumi ayeseme ada na etoso eye 4th November yi na obodwai na ene da etwa so obubo musumi da etoso do yi ene da etwa to na etwa to no na wo Asantemaso TV ye ba ne bepie mu abakɔsɛm no sabi asase yewura EssumegyManhene wode no wono ana de fam ye nana amankwa okodobo toso mienu nti na ye ba bepie mu wo ha no ma na sɛ yewura wode no ho ne ba prekopɛ ene ne de wo hyefa ya na wo bodwa taya yi sabi mprediasa e de afɛ Kokoben man ene sabi mabunu
ene Kokoben ma nyina adumasa wona keka ne hunkura hye Kokoben ase nyina sa womlai na womra na Kokoben hawo dadwene se Yesu ku sem eye dwasem eye bibibia la be ma mpuntuo aba eye Kokoben no yemra na ye nyina ye mebobo ho na sabi si ensase ne be keka se benya moa krampo afri babia ye de aba beboa Kokoben eye Ɔfoase Kokoben adumasa enti na sasantama so TV aba be pie mu wo hanoma na se botaye ene ye de ba be pie mu e wo ye adumasa Kokoben e wo Ɔfoase se wo fi wonom wona do ani etre anwea kwanta na wo wura mu obekwa ene ne mpatemu enti na ye ba be pie mu wo hanoma amane ni amamre a ebe twaguo e wo hanti ene ne ye de eba ha be pie mu e wo hanom sa braid ye wo asa de mani tua no nana amankwa akodom tosumienu eye nana eye entwiwa adwene fosem Kokoben hema nana nso so ete yewura nchen pe a wode Kokoben man ne sabi ye nana no matena nkonya etumi ba ye aba be gya adwumadie bebo adwumadie eye kra behwe na semre de hu omo wonfani ni so nti semre nana amankwa akodom one ye maame entwiwa adwene fosem otoso eye mienu ana semre de hu omo e wonfani yi so semre de asantema so TV bibiara wo hwe ye fi wo dia nso be subscribe channel no wa hye adwumadie no so ama afoforo enya bi ahwe enya bi ehu Kokoben so de ene ye de kire wiase ne Ghana ma nyina ye de ka cho se e ba na mane ne amamre de ye bohu dawuro e de akire wiase ne de na se Kokoben so de Ɔfoase Kokoben adumasa na mankwa akodom na hwemboboa no pe wone ye maame aye nana entwiwa adwene fosem na hwemboboa no ne ya ba be piem ya ba be fa ha so de e de ama wo asantema so TV se de da ye no nti semre de eye nana no matena nkonye ye nana no mahema no mo mutimi be gya adwumadie ye kra behwe e na hu omo e wo mfoni ni so wone ye papa eye se bi premprem de a wo hwe ye Kokoben so de mai na ira na se tu abebi otumfo asante hene otoso eye mienu ti premprem de ye nana amankwa akodom ana ehwe kroi so e de ama sante hene wopim so be ma en semre de ye nana amankwa akodom otoso mienu wone ye nana entwiwa dwene fosem eye Kokoben hema enso age adwa semre de de emabunu ewo eye kire nana ene Kokoben man ena yehu bi so ewo mfodi no sanse asukufo ewo hanzo so pese wo kire de ya kire wo mu amane ne amamre fa asante ho mo so asua ewo suku ni mu no ena ne de etwago ewo asantema so TV timprempren bia ya mede wo gina ye Ɔfoase Kokoben bia ya wo firi ya na wo de wani akire mu wanwea kwanta ka anwea kwanta de azese obi a wakọ Ɔboase da bia enim anwea kwanta obi a wawura bekwa da bia enim anwea kwanta bekwa ne mpatamu ba bia bewura ba bia ansa na wo befa Era be kwai no na se ekwa ho pen ba bia immigration fo ita gina no sa kroi na me di hu adanse ene den na me bodini na mabɔ hɔ no msanse ene ba bia ye be pie ye de maba be pie mu Ɔfoase Kokoben na na amankwa akodam ne na ntwiwa adwene fosem otoso mienu Kokoben hema hemboboa no tidi etwago nyina ya amane ne amamre ti ehwa de wo ha no mmofra no so ese wo mu wo bibi e de kire ye na na amankwa akodom ti ehwa animu se na na EssumegyManhene wo de ne ho okire kosi intrama de odi asase bi fam ye na na amankwa akodom ne na nanom entwe oba be pie mu ha se wantimi kura ma se be ni sia na mu beba ansa de amane ne amamre kwan so ne ba ene ne de edwa ya wohuni wo bo e de ahye asanteman animonyam ne Kokoben ma se womre ne nyina ye nwene sanse yese praye wo hoi wi ba ko ebu na aka ba mu emu Kokoben ye na amankwa akodom nkwan se wontimi enkyekere ema ne nyeyie the same de wona tutu kwan Kokoben ma wa achichi ne benche ene dwai egina ho e de amamo momra na Kokoben hawo se Yesu ku sem ye dwadie sem se bi ade bi e be ma mpuntuo aba Kokoben kroduam yanti ne ye mama ne nana eye amankwa akodom so e bo dwai won afre Kokoben man ene se bi adumasa ne wona keka ho enkura hye Kokoben ase nyina momla ti ye hwe animu se ne papa pre kope wode ne ho wo chekusi ntiama EssumegyManhene ba be pie mu wa hanom na ye de bibia so aba be so mo kwa se bi de mofra no ye bibi ede ahye ye nana amankwa akodom animonyam yenti bi e wo ha sei on shawudi o mawahine nkoso na ne nyankwada eduma sahi na na kodo
nyankwada emfie donsoni onyame ashirawo onyame shirawo onshawode o mawahine nkoso na ne nyankwada eduma sahi na kodom nyankwada emfie donsoni onyame ashirawo onyame shirawo onshawode o mawahine nkoso na ne nyankwada okodom na ne nyankwada na makwa okodom na ne nyankwada okodom na makwa okodom okodom na makwa okodom eduma sahi na kodom nyankwada emfie donsoni onyame ashirawo onyame shirawo onshawode o mawahine nkoso na ne nyankwada okodom na ne nyankwada na makwa okodom okodom na makwa okodom eduma sahi na kodom nyankwada emfie donsone onyame ashirawo onyame shirawo onshawode o mawahine nkoso na ne nyankwada Sadia mofrane kano nana nyankwada nana makwa kodom mfie dunsoni obetena benya so beso wona nana mutuom se ode eya adumasa enso so kobosha asase ne so mfie dunsoni anana sebi predua sanana beso nana mutuom enye agudie kra enya asem kuma entine mofrai bebe gina hanom a wo mo sene kwatenten ade amana na amakwa kodom adumasa Ɔfoase Kokobenhene prependie wo hweso ade ama yewra na asetutu ni asante benkum ne fa nyina eye ne dia te prepren ne wo hwe akiri dia makotoko hene adumasa hene ana mofra beye bibi ade kire no ahwefo yeda so wo mu ye twen ye wa twen ye twen se yewra wo de ne ho ne a wo ne asase ye fam ye yewra wo tumfo ebesra asase ye firi ne ho no eba betru hanom yehwe se wono amu ne beba ana se ni sia na mu eguso ye wa atwayem se ne papa no yewra EssumegyManhene so eba bepiem e wa hanom enti koso ne be nana amoafo manhema sia na mu nso so aba bepiem wa hanom ahefo enso de nanim onyamba beta dwumadie na ye nana amankwa kodom adumasa hene nso so titiri ubutaye ta dwumadie na dwabo ye chi nyina ye nana amoafo manhema ne sia na mu nso so na hu no Nana amakwakolo na program Nana atrankunya Yewra MCE amwafo manhema ne sia na mu ne kokochia ye nana amankwakodom adumasa Kokobenhene semere nana ne magye adwa afei na mpanifo kwakoma wona kwa ba mane ne amamre kwan so wone ye maame nana entwiwa dwenefo semoto so mienu Kokobenhene nana hema so abo yewra chido mama dwumadie na afei ti afei nana dwumadie ya tudiri se yama yefie na edwa kese a yepese yesi na yedi hye ekure ni munyam enyina yenim edwadifo ekuafo yebremo jani ye adwuma enobae no eba no nyina edwom ne yede ko ne akotombi ne atobi
Mekaisa Cray and Cherry Bia na adwadifo afri achichi ni bencheba kromha so mo bediga na ye mokofuo wa hapa na so esansa yeni edwa a esi honti no sa adwuma de ni nyina no atoba ha etienne na nane ne panyimfo committee ada so sada ye ya kuma ye nyina enya moa na yetumi moa ama enya edwa ama yekuri etini tietia se ye sa adwuma ya na ye de me ade animu sabi nkyerɛ dwomu a misom na mesrɛ mpanyimfo nyinaa sɛ moso nya memoa na yɛtumi fa dwumadie akɔ wie meda mo ase nyakopɔn kan nyinaa akua na na kofi me kɔ sukuu wɔ Ɔfoase Kokobenhene MAGHS me wɔ gyina pɛn kono manyin sɛm a me bɛkɛn mato ne din sɛ Edumasaman Bapa sorry ɔman bapa sorry kan ho bontoa woman fro bra Maudanta akwankwan enchen obi enhye obi uchaweni a utiritin omai de hye sorry bra edru sorry woman fro ne wonya akoabio edikaifo bri won moja eni kochio enkwasum Kenya iwo na joman Edumasaman Bapa sorry etumpai frefre jinenchi ampenini shitijan nana ama kwa kudama otosumienu akudam chiredom we are berima nana wa benem be di fatanwa na efatano akono nana na pada wonpas Edumasaman unpas medamasi Yama wakwa bamra santama so TV BM amane ne amamrefie midika meka che ose na yewura wode ne ho okire kusi ntirama enso eba be pie mu wa hanum sansa asasi eye Kokoben adumasa asasi wono na bakosemre bi atwamu papa bi ye bi ye nana eye mankwa akodom ne nananom eye ye nana EssumegyManhene nom ne de asasi FM ye nana Kokobenhene timprempren hu santene atu dia na se ye nananom adumasa semre ye nananom EssumegyFo nso so aba be duri hanom ade wona ni monyamba betajuma semre ya donten EssumegyHene no aha EssumegyHene wa wonim ne bia no wono na wonfoni ni so ahwe na dontenhene ne yedru ne so no na ofri adonten so na akwamu hene EssumegyAsantema so yakwamu hene na mprempre de mfoni so adru ne so na de wona tipe wote no wote kosi ntirama EssumegyManhene chiame bonsu na semre mfoni ato no so midika ka cho say yewura wode ne ho wantumi ama obetu bofo na wan hene waro ne pabode ahye no anya obi ase ne twafo hene a wono aso na yesahyi hene a wo hekro no so de ama yewura wode ne ho wo kire kosi ntirama ntimprempren yewura wode ne ho antumi ama yewura wode ne ho antumi ama no wayi ne twafo hene a wosa yesahyi hene a wono na yesahyi kro no so de ama EssumegyManhene no ti semre de yewura wode ne ho amepemu wa hansia na mu na wo no mprempren ti semre Essumenya twafo hene wono aso na yesabe sahwene a wo yesahyi kro no so de ama yewura wode ne ho wo kire kosi ntirama asantema be nkom EssumegyManhene timprempren de ye de ni ekire biaye eye Kokoben community center biaye a wo bo dwa no na prepring wode ne ho wache kosi ntiaman emprempren EssumegyManhene na ye hunu wo mfoni ne so no enti sabi anidie ema de anidie se no yewura wode ne ho na ewuro ne mpaboa de ama ne prekopen prempren de wono ane wode ne ho prempren ewo eye Kokoben adumasa krodua yi mu ne ba na wo ba ababeja ne dwumadie no ye nyina yesu enim sade o shefa bi ana ubodwa bi na wa papa ni mpon ba awusesie ni ahoboaboa sade esi eye fafa no ene edi kan de owura mu obia ya ye bodwa no ewo aye feyi sanse wonim se ne papa prekope ba bepiem ewo hanom na ye bepe ye nananom bi ne no na twetwe nkomodie ntie ne yewura wode ne ho wo chikusi ntiama meka yewura wode ne ho de na semprempren wode ne ho de wono ana yewura wode ne ho twafo hene osaye sehwe hene ye bepo apini ye nana yewura wode ne ho chiame ne na twetwe nkomo na wa ma ye die ntie ne ya ba bepiem wo adumasa na Ɔfoase Kokoben wadaro ma ye mo akwa bamra santema so ti wadaro ma wodi ya media ye from na wo say bonsu EssumegyManhene chiame na say yewura wode ne ho chiame prekopen ne twetwe nkomo yewura chiame wadaro ma
ene ahade Kokoben adumasa edi enti na ya ba bepiem Kokoben adumasa ene de enti aye bepie adumasa ene se adumasa kuro bi a omuni esunya twaka kese eda yentem ene nti oma EssumegyManhene so te se ene de wo ye homecoming to hene mra na beboa no se muhu ye ha twaka eda esumya ne adumasa ntem no ene nti na ene de odi sa adumadi kese ya mo hu esumya enso ewa ha no Hero Chame Wadaro my shade, Amani American so you say Manhene ni one of the anka the country, the continue na kwamu. Manhene to me obia or pebia so na me sin nemu, and I will botenti and then the country on na kwamu ho, nana there was in the trap for hene, our no so as ne sahene, and then Messimano. Sir Ebase or hene, ko babia could do jumedi bia. Or hene to me in hini bia or no free say, Ukosin and Naya a bit me abuano. And it's in the woman is saying. Ya beda wase ne wada agya oje ne atwetwe komo Semede wase semra yera wode ne ho EssumegyManhene wode ne ho okirikusi enkyirama ne chiame na chiame bonsu na ye kokote ne nka no nti semra ye gusu a ye gyemo tata de mprempren wode ne ho meka mprempren wode ne ho a obi nti ase medika ka cha wo se yera wode ne ho na ro ne na mu mpaboa de ama no se womra emesi na na mu nti mprempren ye twafo hene wono ase na ye sehwehene na dada no na mane ne amamre ebi ene twagu asantemanso TV ebi biara wo hwedwuma de subscribe channel wo hwedwuma no so ama afoforo anya bi ahwe anya bi atie amane ne amamre ekoso ewo koko that's why that's so edo edumasa Ɔfoase Kokoben edumasa na semre mi ka kire menya ye nana adonten hene me ka adonten hene na nya obia se EssumegyManhene wode ne ho wache kusi ntiama na adonten hene ono aso ene ye agyamasu ehene na ye bebo pini ye nana ne na twetwe ne nkom ono a na be pipie mu ama ehu agyamasu ba bi ye hye botai ntie ne so ya be pipie wadaro ma ye mo akwa bamna Asantemanso TV mejosu abru media minimudi na bibi nti bobo wudi na kasa mahwefo nyina so ate yo ya frame nana kofiche ba for ampon me na me EssumegyManhene na donten hene ena me sanso ye agyamasu hene nana wadaro ma wabe adonten hene ma wode ne ho yi mprempre ye hwade baby a Ɔfoase Kokoben ehye na obodwa na wato ne nsa efra EssumegyManhene twaka ben ena dasa enkrom ye ni mu na Essumenya yeso ya bepie mu a yo Ɔfoase Kokoben de kuro bi a ye nyina ye wofaako Essumenya agyamasu dominance enti ya ese nuafo no enti se obi ye dwumadie bi a oto ne nsa fre ne nua na wabeta na chi enti enne se ye baaya ye Ɔfoase Kokoben nana kodom ono nti ne baaya wo so ye homecoming le manfo nyina wo mo achichi ne benche wo mo nyina amra no mbeboa no na on sanye fundraising na on famwa the development of the town enu nti ne ye ba se ye beta na chi na dwumadie no so atimi akoso nana ye hwade ye nim se yera wode no wantumi ama wayi ni twafo hene asem wo mebisa yera wode no wotiame na wo so abaya danti mebisa na menwu adwenkyere obia na yera wode no betimi ayi no ye se Manhene ne wono a ne kontie ne nakwamu na Manhene antumi amai na twafo ene ba ne kwan so ano no enu de Manhene wa ho ene ya me ya donten kura no otimi yi ma me kosi obi anan ene efiri wono a se wo ye twafo se wo ya donten hene se wo ye konten otimi yi obi ama ne kosi nanan sa na tie wo sumya ye ni nipa pote se asomasi na benten ena brebia kosi nanan na emom ono ane pe ena odi yi obi ma ne kosi nanan sa na tie ajafo ye beda wasena na beda wasena wadaje eso me da se pa ajafo Essumenya adonten na na che ba fo na ekotie no eba ye no ono aso na ye agyamasu ehene
ene ekoti nana ede ba ntemre ohwe to honom ne mpempren dia yera wode no ne nsia na mu ne twafo hene a wo we no na ko ya fa do twafo hene ana sabre wono so du ya kibia yi na na mo nti mama be pie Kokobenhene wadene ho ochire kusi intrama adumasa home kamne ne Kokobenhene community center ana na dia yaba be pie e wa hanum sei abefo se de ka ka che ba we djuma de na free bia ba subscribe channel no wa share djuma de no enzo so ama abefo wana wachichi ne benche enzo so enwa sante amane ne amamre se de obi ankwa obi ekokosi na nem no se de esi ye fa efa ena na yera wadene ho antumi amana ne sia na mu twafo hene ana o yesa hwehene aba be si na ntimprempren asantema benkum ene ye hu ne djumadi ana afihie me anom no Kokobenhene community center adumasa homecoming ena mpremprem de yera ama kwa kodom ne papa prekope aba be piem e wa hanom nana no matena nkonya a wo hwe obuo sɛde esi efefa yera wadene ho abedru ha asantema benkum sia na mu abedru ha yesi apagya yemu agyina ye na so we kyerɛ wo bu a ye wo edema ya hemfo ne ye nananom ampa asante ye obi kyerɛ ye obi eka kyerɛ wiase no ampa tete obi kyerɛ tete obi ka ene ye na twafo hene ɔno ana yesa hene so abegyina mu ede ama yera wadene ho ɔkyerɛ kosi intrama sebe yera ɛkyerɛ amane ne amamre kakra ɛwɔ ha Nana Okonforɔ Nana Okonforɔ Diabuo the second Sahwehene kono na bepie mu Essumenya santeman so a waye twafo hene adema yera wote ne ho oche kusi intrama ne ba prekope na abodwa yato ne nsa afre no kono ne besi yera wote ne oche kusi intrama EssumegyManhene asanteman benkum anemu ntiprepe EssumegyManhene ena huna nana Okonforɔ Diabuo the second nana Okonforɔ Diabuo awoto so mienu Sahwehene Essumenya twafo hene amprempren de wodo a ene wote ne ho emprempren ewo Kokobenhene community center hade wono ene wote ne ho eba efidua yi mo nti obuo ne ani di ade ma yewra wote ne ho bia no yede ema ye nana Okonforɔ Diabuo otoso mienu sahwe ehene Apostle for her, Namano, her, a soft mother, her,
yena na Okonforɔ Gyamfi a wɔtɔ so mienu sɛhwehene wɔno aso na yɛ EssumegyManhene ne twafoɔ hene emprempren wakwakwachia ne ba prekopɛ meka ne ba na me pa kyerɛ sɛ ne yɛra twafoɔ hene abɛsi yɛra wɔde ne ho anam deɛ wɔno ane ba prekopɛ ene te adwamu yɛ nana makwa akodɔm ne ba prekopɛ ene no ti prempren wakwachia ɛyɛ nana makwa akodɔm Ɔfoase Kokobenhene adumasa hene awie na wɔ sɛ ɔde nana ɛpɛ baabi ma nana atena nana tena se wie a ne mom ne ba no so apagya ne mu waba aba bɛkyia no fɛfɛɛfɛ amane ne amamrɛ kwa so ntiamefo amane ne amamrɛ yɛ ntoto na se ne nti tempempen yɛwura twafoɔ hene nso ɛdaadaa ne ho wɔkyerɛ sɛ ampa sɛ kete ɛkasa wɔte sɛ ɛntwene di ahimu a amane ne amamrɛ wanto antwene ɔte paa ɛyi nana makwa ɔkodɔm adumasa hene Kokobenhene Community Center and then EssumegyManhene at the free Asantman so TV. Subscribe and share to Medino. And now, social Gyamfi Adumasa homecoming. I am for first. Antonio. Say, sir, on us in the Abba. Sir, also, Anna, Madame Ama Eva and siblings. Now the Sayama Eva, one the ma and the Shano, Sabre, Omonso, Sumatia Yayate, and Masa, Gyamfi Adumasa coming. Omonso Abwa, 1,000 Ghana cedis. Medika Yatuga, Sir Kitako Company Limited. Omo Abwa, Aya Gyamfi Adumasa coming. 5,000 Ghana cedis. 18 Yaguso Sabria. Ashafoɔ yɛna na Okonforɔ Gyamfi sɛhwehene wo ba bepie mu Essumenya Asantman so so a wɔno ana yɛ twafoɔ hene de ma EssumegyManhene a wɔhwɛ sɛhwe kuro no so ɛde ama yɛwura wɔde ne ho ɔkyɛ kosi nkyama wɔno a ɛna ɛnɛ yɛwura ɛyi no sɛ wɔmmra na ɔmɛtena ne nam na ɔmɛtena ne mpaboam no matter Jumedi EssumegyManhene no enkotote said you no amu and ababetna hano sanet here and you pray Jera atena se awie de there was a money and amamre kwan so ye ba ye ma yenana akwapa san se pray de wote ne ho prekopɛ and te adwamu a wote seven preduasa and Chiadi akoma yana na EssumegyManhene a want to me amanti pray Yera Okonforɔ Gyamfi twafo hene ono aso and yesahwehene atena se dia amane ne amamre kwan so was an anonymous page of Momo now on Bemano Aquaba, Sanse, Amania, Amamrayan to Tunase. Now, Obabi Pimu or Ɔfoase Kokobenhene Community Center, Hanomadia, and that's a homecoming, Jabo, Chatuano Bay, and Net, and a year, Nana Amanqua Kodomo Tosumino, a Puchay, a day after a year Kokobenhene, and a Dumasamai, Amania, Amamra, so Yahweh said there were Hini Yakohan and Tuma, or Tian and Pabuachi, na watch ya Yanana, Okonforɔ Gyamfi Hine. Our no one pimpins or no anyone dinner home. Inti, I for Asanteno, dear Tiamaya, who are here at the Bia, who bone, we are cinema. Womb, say, and you are no more. You're our dinner home, and by now, so a tea or dinner home at Diana for him, a small bedroom, Yantotona say, Antina, who say, Yana Atlas and up penny four, Ekudam, Ekohawan Tuma, but you know, Mau, and Yaho Brasia, what at the Mayan and Anoma. Manhene and Pempen, the Chagu, our Kokobenhene Community Center, no, Aya, Maneni, Amamra, and Yade Somo, Santman so TV. Would you understand about subscribe channel? No, now I say, Jumedian, so I'm a for when I were teaching the bench, and so Asante, Amani, Amamre, I was Santman so TV, and now my gun, I will be Pimua. A quite from Asante, the entire one upon we are cinema, a wait here. Sanso and a chama back to be actually. Now, the best is a jump better hot ones. Also, I saw your phone to you. And watching a Dr. Liman Subaya, I saw your phone Sana or by ye. Into a man in democracy, no. Not the Nakokomu Apopo. And the customer woman said, Nina Muno. Say constitution I'm a queer the book my constitutional time I will know. Ghana for this say I can talk say yo and yes sir
yɛbɛkɔ asogyafoɔ aseɛ ɛno nti na nananom yɛde wɔasɛi aba ɛyɛ democracy yɛto ɔbɛyi nnipa a yɛpɛ no abatoɔ nyɛ tɔkwa abatoɔ yɛ kɛbɛmi ka bi abatoɔ yɛ sɛdeɛ aba bi ba yɛ wɔ berɛ a wɔm si tia sɛdeɛ aba bi ba yɛ wɔ hospital sɛm si tia sɛ aba bi ba yɛ wɔ school sɛm bi si tia sɛ aba bi ba yɛ wɔ kwan si tia sɛ aba bi ba yɛ no sɛdeɛ wiase anasɛ wo man no ɛmu tia sɛbe aba de hyehyɛeɛ ato fam a ɔman mu yɛ nnipa di yie sɛdeɛ berɛ no aba yi hyɛ da nyi sika ma wo sɛ yɛka prɛsempo afɛ hyɛ ɔbɔdom na mmom ɔmam awie mu ne ɔman no mu dwo sɛ wo ma baako mmienu mmiɛnsa ne wɔ secondary school a ɛnnɛ yi a na first no aka mmiɛnsa bɛtwa bɛ mpem nsia ayɛ 60 million no fɔ ɔmo mmiɛnsa no ɛnnɛ yi aba hyɛ sika no fa to ɔbɔdom saa su ne ban ne bi ayɛ hwɛ ɛde to aban ma apapapa ɛnɛ no yɛteɛ ne sɛ sa abatoɔ ɛne democracy no Semre Nera ɛyɛ amansie broni mprempren wogyina mu afi sɛ mmarahyɛbadwa akonya no yɛmfa ma no no ogyina kɔntɔnkɔn ɔno nso so aba bepiem ɛwɔ hanom mprempren deɛ ɔno nso ɔde n'animonyam ɛba bɛtɛ dwumadie akyi ama dwumadie no nso akɔtɔte ɛde ama nananom ɛwɔ adwumasa ɛne kɔkɔbɛn lawyer Kwasi Amofa ono so aba bepiem wɔ ha amansie broni lawyer Amofa nso so aba bepiem wɔ ha no ma semre wɔde nane anigye ɛne ɔsɛwiɛ a hyɛ na frɛmu ma ɛba bɛtia nananom atena konya lawyer Kwasi Amofa ateman wɔno enso aba bepiem wɔ ha independent candidate wɔgyina wo sɛ kɔntɔnkro ɛde ama asante bɛkwae abatoa mpɛsia soɔ so sɛ yɛnto no so aba sɛ kɔntɔnkro independent candidate no semre wɔno nso aba bɛduru mi hanom nti wɔno nso aba bepiem wɔ hanom de n'animonyam ɛbɛtaa Kokobenhene homecoming a yɛ nana amankwa abebie otufo brempon one ye nana antwiwa dwenefo sem Kokobenhene the same lawyer Amofa ateman so aba bepie mu hanoma independent candidate ono so ejinam ede ama asante bekwai the same lawyer Amofa abedru hanoma ye hwa de wa santeman so TV amane ne amamre efie de betofo mo ha bia ye de somo amansie broni aba bedru hanoma de ye hwa de so e wo ha sei lawyer Kwasi Amofa ateman a wogyinam sɛ independent candidate de ama asante bekwai amansie broni ɔno nso so aba bedru ha no mampempen ɔde enchia soroko ekwa yewra wɔde no ɔkyekose ntiama ne nsi anemu yana na twafo hene nana Okonforɔ Chiaboa ɔtɔso mienu a wɔno nso ɛyɛ sɛhwe hene a wɔyɛ sɛhwe kuro no so ɛde ama yewra ɔde no ntesemre lawyer Kwasi Amofa ateman amansie broni ɔno nso so adru hanom babachia yewra ɔde no ho ɔkyekose ntiama ne nsi anemu nana twafo hene ono aso na yesehwe hene nana Okonforɔ Chiaboa a wotoso mienu wachia nana ne natena konya awie die na wode ne he bekyia ye nana mankwa akotom Kokobenhene adumasa Ɔfoase hene mprempren ono nso atena twam a wobodwai ede ama sebe Kokobenhene kuro duai ene Kokobenhene ene adumasa kuro no nti lawyer Amofa a wogyina mu ama independent candidate lawyer Amofa no mpempen wachia nananom so awie abedua ahwefo semre nana adanse dompase ni jase hene aba bedru hanom so edna ni munyam aba beta dwumadi na chi semre adanse dompase hene wantumi ama no na ni jase hene prekope nana so aba bedru dwumadi mu ba betinam ebetinam edi ama adanse dompase hene aba abetinam amano na wode sebe dompase so kwan so ade ene niema bia na wosana na ede babia no wode aba ede abrom asumdwem sembe adanse dompase ne jase hino besi dompase hia na mu akwakwachia yewra wode no wochekosi ntiama EssumegyManhene asantema benkum ne sia na mu na Okonforɔ Chiaboa ɔtɔso mienu sembe
Achoma Bokohima. Achoma Bokohima. Nana Sewa. Ono so ababedre hanom. Ede Achoma de Baba Betai Ɔfoase Kokobenhene. Semre de Achoma Bokohima ana ababe piemu wa hanom no. Nana Sewa enso ababedre hanom asujim. Nana no matena konya America ka to se dodo na ababa bedre hanom a. Semre yi ko baba betia nana mankwa akodom yewra ɔde ne ho ensi anamo nso so ɛwɔ ha nana twafo hene nana Okonforɔ giapo ɔtɔso mienu ɔno aso na yɛsa hwehene semre di Achoma Bokohima nana Sewa enso aba bedru ha no What I say? Yanko. I say, yeah. No matter so, yeah. Mama de Denimla, yeah. Gosh. I don't pass it, Divisional Council. Don't pass it, Yamishramu. I'm by your Mukromusam Sika 1,000 Ghana city. 1,000 Ghana city. Sikana Ewana. And no tea sounds so in a way, and so Madame Abeta, so or by you can accept 500 Ghana city. Mr. Kofi Shay, Mr. Kofi Shay, you have to say, or Pani Kofi Shay, or also a boy 500 Ghana city. Supreme, Yanko, a year, Slim Flower. Or what you can contribution at the back. Now, a chief, Alaji, Yadia, Okonforɔ, what's it say? What's it? Nane, what Agruma, Tosso, Yaba, and Teresa or no chief for what I say. And paying for people, but also the Sikakaseba, Okalism Sikapoli, Kamekan Matiam, Jay, Okalism Sikapoli, Jay, Polly, 5 million. Where on quantity, 5 million. But the boy, my dear, one tell mammy why. One tell mammy, tell for no quick. Maybe I be over 2,000, over 1,000, 3,000, 4,000, 1,000. Fabra. Supreme, Papa, young Twasso, yet Twasso. Yenny, sir. Yapamoha, Yeniamoha, Nanamoha, Yako 50,000, about 20,000, 20,000, about 10,000, and about 50,000, about 50,000 cash, Tobo, African for from 30, 20, 10 up to 5. And to make number 2,000 Ghana, you can come. 3,000 Ghana cities, you can come. 1,000 Ghana cities, and no, and Yadisiga, Joe. In Ghana, so my arm is metal toys for baby back. And 2,000, 1,000 Ghana cities. For Semre, you're on the no or Chama. EssumegyManhene see a nemo. Then an actor for hene, an actor for hene, Amanimuso, adding any edge. Nana twafo hene Okonforɔ giapo ɔtɔso mienu sebe nana amanemoso ede nani ekire piaya sebi ɛwɔ sanana ede nani kire no numa bokobo no nsia amane ne amamre kwan so no enche na bre no enya ya bre enti yewra nsia na mu amanemoso emprempren de EssumegyManhene ɔte ne ho ana semre de papa gya ne mu a wotuta tai bakwa akokra ne nua ana ne ba nana mankwa akodom semre EssumegyManhene sia na mu nana Okonforɔ giapo twafo hene a ɔnso wɔ Essumenya ɔno asena yɛ sɛhwe hene ɛna semre
EssumegyManhene si anamo Yera or Teno si anamo Okwakoche na Namakwa Okodom Kokobenhene
Asantema so TV. Yɛsom mo so mpa.